السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Uzu ni munyamfo se Allah otumfo nadom enra ana Ramadan ehye ase. Sa akomchene busumire no Allah otumfo ede adom yen sene ebeya ebeboa yen ne yetimi ene nyankopɔ otumfo enya twaka na me yetimi etumpon ye honhom ginabremu. Allah otumfo Saabosumwe muno Oma Ahmedi ni biara akwanya no ntimi nyamfaso de mfiri saabosumwe ho. Amen. Na ni nyina mu no ewsa abire bia ya kai saa asemwe se emfaso kan a ewo saabosumwe mu no yensa betimi aka wa bra Ramadan bosumwe no akire no odo a ye wode manyankopon ene yenyamesum gina bra ne beto akoso amene agina pinti impo yebomode se bemene tumpon asende mu saa gina branim ana beme ebeboa me yetimi ama botaya de boye ne yehye ne ma sania nyamesem ka medikan akan me kasafa komshini Muhammad sallam ne nyamesom ne do a ono manyankopon jinabra no wode som nyankopon ene jinabra na ne nyamesom ewom ode ho akwankyere nso ema yen aye na chidifo no saa nsem ne bi ana makeka ho nsem akere mo na sanso na komsheni Muhammad sallam na kwa nokwafo boshe Messiah alayhi salatu wassalam ono so tietia komsheni na namomu ma enema hodo bi edade ona brabom meka ho asem saa ensem ya na gusu a me ka ho asem na sanso na Ramadan bosumi nso meto akoso akeka saa ensem bi akere mo boshe Messiah alayhi salam na brabom ewo saa tibia wiemu no meka ho ensem bi akere mo efa sene ne osi ebo mpaye ene sania na abrebia no oda na pede soronko ede ro nyamesomo we susu ye nyankopon na dom soronko ede mayen se sa esum ene odo no a na owode manyankopon otumfo na ewo ho no makomsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam no eno bi ana bosha Islam ya akwa no kofo nso efa bi na eno ne yekenkan a ye de Ramadan bosuminim inti ebena no so emenya akwanya yebetimi de asesa yesu ban ne yatumpon ya brabom na ama yejina be ababidimu nisa nintini nsemo a meka ho asem akere yan na meguso ka ho asem no ewose yenyina ya ahweyi se yebema yetie saa nsem wi na yede atumpon ewo ye honhom mu gina brem na ye ntonkoso mmomoden se yede akwankyere wi ene saa nuema wi ebobo ye bra sania yepenyini komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam odane di kire ene sania boshe me Islam so fa so edesum nyankopon we eye wo modo ene wo mutwaka no mo manyankopon otumfo ne kwase ma no koba se ye bitie sa ensem ya keke na ye ma ye de asepe ye ho akeke na emum e wo se etimi ya akwankyere ede mayen na ensem we fa boshe Messiah alayhi salatu wassalam hono meka Hazrat Mirza Bashir Ahmed na mani ebobi ho asem ose Mavi Muhammad Abdullah Sahib no wo batala o ka se eya afi apem ahankro ne nsun ni mu no ebrebi
Amturrahman sahiba a na ɔyɛ Kazi Ziauddin sahiba a wanya ne baabi kɔɔ ne baba na ɔsɛ na me nso so me ne ɔmo ɛbɔ abusua kakra ɛwɔ me maame kyɛfam na bere bi ɔmo maame krataa bi a saa krataa ne te sɛ krataa bi a yɛrekɔto atwene na ɛnam sɛ na bɔhyɛ Mizal Islam ɛne Hazrat Ummul Mu'minin ayadahu Allah ta'ala ayɛ Hazrat Ammajan na twerɛyɛ ɛwɔ so ne nti no nti ɔse ɛnyɛ adeɛ mepɛɛ sɛ mɛto atwene mekora saa krataa no na afei ɔka sɛ ebere bi baa ma saa krataa na ɛm sɛ kɔdii nwoma bi mu na ɛnam sɛ na asɛm kɛseɛ bi ɛfam ho nti no a ɛyɛ Amturrahman sahiba ɛna ɛka kyerɛɛ me no nti no saa nsɛm no a yɛtwerɛ guu so no ɛwɔ mu sɛ na yɛ krataa anka yɛamoamoa yɛkɔto atwene deɛ nanso so na ɛno no ɛkyerɛ bɔhyɛ Mizal Islam ne nyamesuro ɛkyerɛ n'ahosuo ɛne ne teneneɛ ɛne sɛ ne ɔpɛ sɛ ɔsisom Nyankopɔn Tumfoɔ nti medɔ pɛɛ sɛ mɛka ho asɛm akyerɛ nkɔfoɔ na saa ɛnda nim no Amturrahman sahiba na ɔte bɔhyɛ Mizal Islam ne fie hɔ bi na ɔno na ohunu yɛ na papa yi sɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ebere bi bɔhyɛ Mesaya alayhi salatu wasalam ana ne yere Ummul Mu'minin ɔmo ɛdɔ pɛɛ sɛ ɔmo bɛyɛ nisuadehu no bi sɛ yɛnhwɛ sɛ yɛbɛkata yɛni na yɛatwerɛ biribi a ɛbɛyɛ yie anaasɛ ɛnyɛ yie nti wei na yɛ wɔn afie asɛm a na wɔn edi agodie ɛyɛ ɛyere ne ekunu ntɛm agodie ɛne nti no bɔhyɛ Mizal Islam ɛfa krataa ketewa bi na ɔkataa n'ani ɛtwerɛ biribi ɛwɔ so na adeɛ no migu so ɛkae pae wɔn sɛ krataa no ɔtwerɛ wɔ so no deɛ ayera deɛ nanso mɛka sɛ saa krataa no deɛ ɛwɔ so no ayera deɛ ne mum sɛ mehu ne sisi mpa deɛ meka yɛ mɛka sɛ ɛno ana ɛwɔ so nti bɔhyɛ Islam kataa n'ani no wɔtwerɛ biribi no deɛ ɔtwerɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ onipa ɛtɔkɔ so sɛ obɛsuro Nyankopɔn abere biara na ɔyɛ asɔre kyerɛ Nyankopɔn mpɛn enum da koro wei ɛne saa gyinabere no a bɔhyɛ Mizal Islam dɔ pɛɛ sɛ ɛbɛwɔ n'akyidifoɔ nim no na ɔwɔ apɛdeɛ bebree sɛ ogye di ne biara wɔn bɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔn bɛwɔ nyamesuro na abere biara no wɔn de wɔn ani ɛbɛkyerɛ Nyankopɔn Otumfoɔ ne nyinaa mu no Hazrat Ammajan ɔno nso ɛtwerɛ n'atwerɛ egu krataa no so meso mɛka ho asɛm wei ɛyɛ awarefoɔ fie asɛm a na Hazrat Ammajan ankasa ne nsɛm a ɔtwerɛ no ɛne sɛ Mahmud yɛ me ba a m'ani gye ne ho paa hwɛ na obi anha no na n'asɛm baako so ɛwɔ hɔ no ma ɔse Mubarak Ahmed ɔsrɛ biskit are wei ɛyɛ atwerɛ a ɔno nso twerɛ gu krataa no so nti ɔkyerɛ sɛ wei yɛ nneɛma ahodoɔ a ɛyɛ kunu ne ɛyere ntɛm asɛm a wɔn twerɛ gu krataa so na ɔka sɛ bɔhyɛ Mesaya alayhi salatu wasalam ne nsɛm a ɔtwerɛ no bohu sɛ yɛ nsɛm kakraa bi nanso so no ɔkataa n'ani na ɔde twerɛeɛ deɛ nanso bɛyɛ na nsɛm no emu odu a wokan a ɛyɛ yie ɔkataa n'ani nyinaa akyire no nsɛm no a ɔtwerɛ gu so no yɛ deɛ ɔdii kan twerɛeɛ ɛne deɛ ɛtɔ so ne nyinaa sesaa so kamakama a na ne nyinaa sa so fɛfɛɛfɛ nanso wohwɛ Hazrat Ummul Mu'minin deɛ ɔtwerɛeɛ no a ɔno deɛ na ɛde akɔdi soro ne fam ama na ɛne deɛ ɛnsa so na ɔse saa adeɛ wei yɛ adeɛ a abere bi a mekaeɛ a na ama makoma atɔ me yam a ɛmeɛ hu no sɛ ɛkɔba sɛ awarefoɔ nso so wɔn ɛwɔ fie na sɛ wɔn atwerɛ biribi mpo a nsɛm a wɔn twerɛ no na ɛyɛ afutuo nsɛm sɛ bi a wɔn redi agorɔ mpo na wɔn twerɛ biribi wɔ agodie mu a wɔn twerɛ afutuo nsɛm nti Hazrat Ummul Mu'minin nsusua a na ɛwɔ ne tirim saa abere na ɔno nso ɔtwerɛ na ɔde gu krataa no so na amanneɛbɔfoɔ yi atwerɛ sɛ wei ɛne nsonsoneɛ a ɛwɔ wɔn a Nyankopɔn ayi wɔn akɔmhyɛfoɔ ɛne wɔn a wɔn nyɛ akɔmhyɛfoɔ no bɔhyɛ Mesaya alayhi salam wei ne sɛ na ɔwɔ saa yawdi wɔ n'akoma mu a ɔdɔ pɛ sɛ abere bi na ɔbɛtwe Nyankopɔn abɔdeɛ abɛn Nyankopɔn Otumfoɔ na ɔde Nyankopɔn no dɔ ɛne ne som ho dɔ bɛhyɛ wɔn akoma mu wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi nanso so bɛyɛ na asɛm no ekura amanneɛbɔ bebree ɛwɔ mu saa pɛpɛ nso na Hazrat Mirza Bashir Ahmed ɛbɔ amanneɛ wɔ asɛm foforɔ ho sɛ Mia Abdullah Sanuri Sahib ɛbɔ amanneɛ sɛ ɛyɛ afe apem ahangɔtwe ne aduɔtwe ɛnan anim no bɔhyɛ Mesaya alayhi salatu wasalam yɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔbɛkɔ Kaadian abɔnten na wakɔbɔ ne ho adwaa ɛne nti no ɔtoo kwan ɛwɔ India mu na ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛkɔ Sujanpur
ɛwɔ Gurdaspur mpɔtamu mu hɔnom. Na ɛfa saa asɛm yi no ɔsoma atwerɛ bi ɛbrɛ me ɛyɛ Mia Abdullah Sahib ɛna ɛbɔ amane wei na ɔse na mesrɛ Huzur sɛ ɛne nka me ne no bɛkɔ saa ɛbɛtu saa kwan wei na Huzur agye tum sɛ menka no ho. Na akwantuo na komishini bɔhyɛ Islam yɛ sɛ nka ɔkɔ so jampo no Nyankopɔn sesa na adwene firi hɔ sɛ ɔnkɔ Hoshiarpur no ɔnkɔbɔ saa empire no. ɛno nti ɛberɛ a January bosome no afe apem ahangwɔtwe ne adi wɔtwe nsia ni bɔhyɛ Islam ɛtwerɛ krataa ɛbrɛ Mia Abdullah no. Na afei ɔsa twerɛ krataa kɔma Sheikh Meher Ali a na ɔyɛ ɔhene ɛwɔ Hoshiarpur no. ɔka kyerɛ ne sɛ mepɛ sɛ meba Hoshiarpur bɛyɛ bosome mmienu bɛbɔ mpaeɛ sononko bi nti mesrɛ wo yɛn nhyehyɛeɛ ma me ɛwɔ dan bi a ɛyɛ aborosan. Nti Sheikh Meher Ali na ankasa ne dan a na ɔte mu no ɔno ankasa ɛtu firim ɛma bɔhyɛ Islam didi saa dwumadie wei. Na ɛyɛ nantwie te aseɛ na ma yɛde nantwie ana ɛtweɛ no ɛno no na bɔhyɛ Islam ɛte so. ɔse Mia Abdullah Sahib ɛka sɛ na yɛ Sheikh Hamid Ali Fatih Khan Sahib ana na ɛka ho. Na Fatih Khan yɛ obi a na ɔfiri Rasulpur a ɛyɛ bea bi a ɛbɛn Tanda ɛwɔ Hoshiarpur mpɔtamu no mu. Na ɔyɛ bi a na ɔgye bɔhyɛ Islam idi paa. Na ɛkyerɛ na awerɛhosɛm ne sɛ ɛnam Mɔvi Muhammad Hussein Batavi na ada nti no ɛma ɔsaa dane n'ani firi Ahmadiyya ho. Na ɛberɛ a yɛduru nsutene bi a ɛwɔ hɔnom no sɛne ɛbɛyɛ a yɛbɛtwa saa nsutene no yɛfa akodoɔ. Na ɛberɛ a akodoɔ no gu so ɛrekɔ no bɔhyɛ Messiah alayhi salatu wasalam ka kyerɛ me sɛ o Mia Abdullah ɛyɛ sɛ wobɛdi ɔteneneni bi akyi no ɛte sɛ deɛ yɛnam nsuo wei so no ɛne sɛ wonam so na yɛ ahwɛ yi a wobɛtumi anante nsuo no so akɔduru asomdwie mu. sɛ woanyɛ ahwɛ yi nso a nsuo no bɛtumi afa wo. na ɛyɛ sɛ gyinabere mmienu yi nyinaa no onipa bɛtumi akɔ mu ɛne sɛ yɛbɛtumi atwa nsuo no akɔduru asomdwie mu anaasɛ yɛgyidi mu akɔntom no nsuo bɛtumi ayiri afa yɛn. Nti wɔka sɛ saa berɛ no ɛberɛ a metee sɛ Fatih Khan ɛkyerɛ no wafiri Ahmadiyya Muslim kuo no mu no ɛhɔnom ana mekae bɔhyɛ Messiah Islam ne nsɛm wei. Na ne nyinaa mu no Fatih Khan yɛfiri n'akura n'ase na yɛkɔkɔpie Hoshiarpur na de kyeɛ. ɛberɛ a yɛkɔduru hɔ no bɔhyɛ Messiah alayhi salam ɛkɔtena aborosan no soro na ɔde nnwuma mmiɛnsa ɛhyɛ yɛn nyinaa yɛn nsa sɛne ɛbɛyɛ a obiara ntɔkwa bi ansi yɛn ntam. Nti ɔde aduane no ahyɛ me nsa na Fatih Khan nso so ɔno na ɛkɔtotɔ nneɛma firi dwa mu ba ana Sheikh Hamid Ali nso so ɔno na yɛde hyɛ ne nsa sɛ ɔnhwɛ sɛ aborosan no a bɔhyɛ Islam te so no ɔno na ɔbɛgye ahɔhoɔ no wahwɛ ahɔhoɔ no. Nti bɔhyɛ Islam kaa sɛ ɔno no ɔbɛtɔ akɔ so ɔtwerɛ amanneɛbɔ bi sɛ ɛnna aduane mu no ma obi amma sɛ ɔba abɛsra no ma obi amma sɛ ɔne ne bɛdi nkɔmmɔ no ma obi nso nto nsa mfrɛ no madwumadie biara mu. Na mmom owie saa ɛnna aduane no a ɔbɛtena hɔnom ɛnna aduane no bi nti obi biara ɔpɛ sɛ ɔbɛbusa no biribi no ɔne no bɛtwetwe nkɔmmɔ no ɔbɛtumi aba no ɔna bɛtwetwe nsa nkɔmmɔ no. Nti bɔhyɛ Messiah Islam ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛpono no a ɛwɔ ɛfam hɔnom no ɛwɔ sɛ abere biara na yɛde nkɔnsɔnkɔnsɔn egu n'akyi. Na ne kwa sɛ obi ɛfrɛ me ɛfiri ɛfie no mu hɔ na me nso nyaa deɛ mɛfrɛ obiara. Na sɛ mefrɛ obi a onyi ano sɛnea ɛfata sɛ oyi ano no. Na saa nso na ma obiara mforo aborosan no mma me hɔ. Na saa nso na baabi a mewɔ no ne kwa sɛ obiara ɛforo ba hɔ. Nti ne nyinaa mu no ɔse bɔhyɛ Islam ka sɛ yɛ a yɛmfa n'aduane mmra ɛsoro hɔnom. Nti sɛ yɛde bɛsi hɔnom a mɛyɛ ntwɛn yɛmfa mmɛsi hɔnom na yɛnkɔ. Sɛ yɛba a kyɛnsee bi a ɛsi hɔnom a biribi anim ne yɛafa ne yɛde kɔ. Nti ɔse ɛnam sɛ mebɔ me ho aduane nti sɛ asɔre bere so a monyɛ mo asɔre me nso mɛyɛ me deɛ. Na monyɛ mo asɔre ɛwɔ fam hɔnom ɛwɔ nkabɔ mu. Na Juma asɔre ho no deɛ bɔhyɛ Messiah alayhi salam ka sɛ nam sɛ Juma ne yɛ asɔre a ɛhia paa ne nti no ma wɔn nkɔyɛ Juma no ɛwɔ kuro kɛse na mmom wɔn nhwɛ ɛyɛ akura na mantwɛ baabi a wɔbɛtumi ayɛ asɔre hɔ. Hɔnom kɔhu eturo bi ɛwɔ hɔnom a wɔn sɛ asɔredan nkumaa bi ɛhyɛ hɔnom nti Juma da no na bɔhyɛ Islam akɔ hɔnom na wɔn akɔ akɔyɛ asɔre na wɔn ankasa aka nyamesɛm akyerɛ wɔn. Mia Abdullah Sahib ɛbɔ amanneɛ sɛ ɛyɛ a na mekɔ hɔnom ɛde bɔhyɛ Islam aduane ɛkɔsi hɔ na bɔhyɛ Islam ɛyɛ a ɔne me nkasa ɛtɔ da na bɔhyɛ Islam ɔno ankasa abisa me biribi na mayi ano.
na ebere bi bɔhyɛ meza alayhi salam ka kyerɛ sɛ mia Abdullah saa ɛnna ahodoɔ mu no Nyankopɔn otumfo abie n'adom ahodoɔ bebree apono ama me. Ɛtɔ da mpo Nyankopɔn ne me twetwe nkɔmɔ akɔsi anadwo so ne mu sɛ meka sɛ metwerɛ saa nsɛm wei nyinaa de a ɛne ɛbɛyɛ krataa ahodoɔ bebree. Nam so ma mia Abdullah sahib ɛbɔ amaneɛ sɛ akwankyerɛ ne nkɔmhyɛ ɛfa anohoba ɛba no ho no ne nyinaa no yɛyi ma bɔhyɛ Islam ɛwɔ saa ɛnna aduane wei mu. Na bere a bɔhyɛ Islam wie saa dwumadie wei no ana ɔbɔ amaneɛ sɛ ɛyɛ February da ɛtɔ so aduonu afe apem ahanwɔtwe ne aduowɔtwe nsia ni mu a yɛn nyinaa yɛate ne din a agye din sɛ ɛyɛ Muslim a wododa. Na ɛnɛ da yi nso so ɛyɛ February da a ɛtɔ so aduonu a ɛno nso so ama yɛate aseɛ sɛ saa nkɔmhyɛ ne da no a ɛhyɛ ma no ɛno nso yɛ saa da ne bia. Na nkɔmhyɛ no a Nyankopɔn de maa yɛn na ɛnam so ma yɛde wo saa abɔfra wei no ɔyɛ khalifa mfie aduonum mmienu mu ma no kɔbaa sɛ saa nsɛnkyerɛnne ahodoɔ a na ɛwɔ nkɔmhyɛ no nyinaa mu no ɛhyɛ ma ɛwɔ Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed ne din mu radiyallahu anhu. Na saa asɛm wei meka ɛfiri sɛ nsɛm wei nyinaa ba bɛda m'anim nti na meka ho asɛm no. Na Nyankopɔn tumfo ɛdɔ ɛpɛɛ sɛ ɛnɛ dwumada yi ɛbɛsɛ si saa February da ɛtɔ so aduonu na maka nkɔmhyɛ no ho asɛm. Ɛno nti February da ɛtɔ so aduonu no a ɛyɛ Muslim a wododa no medikan akyerɛ mu sɛnea bɔhyɛ Mirza alayhi salam ɔbɔɔ ne ho adwa na Nyankopɔn tumfo maa ne nsɛmɔda ahodoɔ. Na nsɛn nso so Jamaat ahodoɔ mu ana yɛyɛ jasa ahodoɔ ɛfa ho MTN nso so dwumadie bi ɛbɛkɔ so a mo nyinaa mommɔ mmɔden sɛ mobɛhwɛ bi na moafa ho mfasodeɛ. Nti ne nyinaa mu no ɛberɛ a ɛnna aduanan no ɛkɔɔ na awieɛ no bɔhyɛ Mirza alayhi salam sɛnea ɔbɔɔ dawuro kane no ɔtenaa hɔnom ɛnna aduonu ɛka ho. Sɛnɛ bɛyɛ a sɛ obi ɛpɛ sɛ ɔne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ biara a obɛtumi aba na ɔne na bɛdi nkɔmmɔ. Saa ɛnda ahodoɔ mu no ana Murli Dar ɔne bɔhyɛ Islam ɛdi anobaaba yɛ bi a ɛbaa Surma Chashma Aria ɛnwoma nim. Na ɛberɛ a bɔhyɛ Islam twa abosomi mmienu no ɛwieɛ no ɔsaa dane n'ani sɛ ɔkɔ Kaadian. Nti bere a ɔmo nam kwan mu kɔ no bɛyɛ kwansini enum mu no ɛwɔ Hoshia Polo mu ana ɔmo hunu asie bi ɛwɔ hɔ no ma na ɔte ne nini bi ne nna ɛwɔ hɔ. Nti bɔhyɛ Islam ɛkɔ n'anim kakra na ɔka sɛ saa bea wei enwunu wɔ ha nti ne mom yɛntena se ne yɛngye ho me kakra. Ankyɛ ana bɔhyɛ Mirza alayhi salam ɛkɔ n'anim kakra na ɔka sɛ saa ɛnna wei ɛyɛ ɔte ne nini bi ne nna. Nti Mia Abdullah sahib sɛ miso mi di bɔhyɛ Islam akyi nkakra na Sheikh Hamid Ali sahib deɛ ɛne Fatih Khan sahib deɛ ɔmo ɛkyena ɛyɛ nantwi a ɔmode to kwan no ho. Na bere a bɔhyɛ Islam ɛduru ɛnna no ho no pagyaa ne nsa ɔbɔ mpaeɛ mmerɛ kakra mu. Na afei ɔsaa dane n'ani ɛbae na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɛberɛ a mepagya me nsa na mebɔ mpaeɛ no saa ɔte ne nini no a ne wawu ne yɛsie no hɔ no opie firi adakamena nim ɛbɛkoto m'anim. Na sɛ nka mmerɛ wɔ hɔ no ma nka metumi ne n'adi nkɔmmɔ na n'anima ɛsoso na ɔyɛ bi a na ne honam ani so ɛyɛ tuntum. Na ebio bɔhyɛ Mirza alayhi salam kaa sɛ monhwɛ sɛ nka onipa a ɔhwɛ asie wei so no nka ɔwɔ hanom a nka ɛbɛbisa ne saa ɔte ne nini wei no ho asɛm. Ɛno nti ankyɛ ana onipa a ɔhwɛ asie no so bae na bɔhyɛ Islam ɛbisaa no na nipa no kaa sɛ ɔno deɛ wanhyɛ dɛ nhunu saa ɔte ne nini no mu ɔwui no bɛyɛ mfie wɔ ha mu ni. Na ɛnam atesɛm ne amanneɛbɔ a ɔte firi ne nananom hɔ no kyerɛ sɛ saa papa no na ɔyɛ ɔte ne nini kakraka paa wɔ saa akuraa no ase na ɔwɔ nsunsuansoɔ papa ɛwɔ nkɔɔfoɔ so. Na bɔhyɛ Islam bisɛ sɛ na ne honam ani so te sɛn na ɔkaa sɛ ɔyɛ bi a na ɔyɛ nipa tuntum na saa nso na n'aniama nso ɛsoso. Ɛhɔ akyiri na bɔhyɛ Islam ɛde n'ani ɛkyerɛ Kaadian sɛnea bɔhyɛ Islam ɛtwa ne ho mfonyini ɛkyerɛ sɛ saa ɔte ne nini sɔre bɛtena n'anim wɔ yikyerɛ mu no saa pɛpɛpɛ ana onipa no bɛbɔ ho amanneɛ. Ɛno nti sɛnea aka no ɛtɔ da a ateneneefoɔ no animdi akukudamfoɔ mo ɔmo ho te akɔmhyɛfoɔ no tɔda Nyankopɔn tumfoɔ twa mo mfonyini ɛkyerɛ agyidifoɔ no bi wei ɛyɛ kwan a Nyankopɔn tumfoɔ ɛtumi ɛde ɔmo fa so. Ɛno nti wei ana akɔntuo no ɛbaa na wieɛ a bɔhyɛ Islam ɛduru Kaadian. Na Hazrat Mirza Bashir Ahmed ɛka sɛ mebisa firi Mia Abdullah hɔnom sɛ na bɔhyɛ Mirza Islam saa adwaabɔ wei mu no ɛdeɛ na ɔtaa yɛ paa. Na hɔ na Mia Abdullah sahib ɛyi ano sɛ yɛdeɛ yɛnim sɛnea osi som ne Nyankopɔn fa firi sɛ na ɔte aborosan no soro na yɛn nso ne yɛni ho kwan sɛ yɛbɛkɔ aborosan no soro.
sɛ yɛn yɛkɔ soro no ma ne yɛde aduane na ɛkɔ ɛno kora mpo yɛsrɛ kwan firi no hɔ ansa. Nti mia Abdullah Sahib ɛbɔ amaneɛ sɛ ebere bi ɛnam sɛ mede n'aduane kɔsii hɔ no bɔhyɛ Mizaa Islam ka kyerɛ me sɛ manya yi kyerɛ sɛ burika man fiha wa man hawlaha, ɛne sɛ obi biara bɔhyɛ Islam ɛkyerɛ mu sɛ man fiha no ɛne sɛ ɛyɛ mmea wa man hawlaha ɛgyina wɔn mo a mowɔ me nkyɛn, sɛ obi biara a ɔwɔ dan yi mu ɛne deɛ ɔwɔ ho no nyinaa no wayɛ nhyira. Nti mia Abdullah Sahib ɛkyerɛ mu ka sɛ medede biara na mete ɛdan no mu, nti dwuma ɛdan no mu ana me ne bɔhyɛ Mizaa Islam ɛpie ɛkɔ abɔnten, na Sheikh Hamid Ali nso so na ɔno nso ɔtaa wɔ dan no mu. Fatih Khan Sahib deɛ ɔno mpɛn na ɔwɔ abɔnten, na saa yikyerɛ yi a ɛyi ma bɔhyɛ Islam na ɔno nso so ɛwɔ abɔnten saa berɛ no. Ɛno nti Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ɛsa ɛkyerɛ sɛ Fatih Khan Sahib na ɔyɛ obi a ɔdɔ bɔhyɛ Mizaa Islam paa, na ɔdi n'akyi yie pampɛn ma no kɔba sɛ da biara ɔkasa memegye bɔhyɛ Mizaa Islam di sɛ ɔyɛ kɔmhyɛni. Nanso no Fatih Khan ɔyɛ obi a na ɔyɛ obi a ɛnam gyidie na ɔwɔ bɔhyɛ Islam nti na ɔfrɛ ne sɛ ɔyɛ kɔmhyɛni. Saa bɛn na bɔhyɛ Islam mpo nya nkanto gya sɛ ɔyɛ kɔmhyɛni, na berɛ a saa nipa ɛpori ɛwɔ honhom mu nimdeɛ mu nti no ɛnam so ama ɔkɔ ɔnyerayem ɛma ɔtwe no mfrɛmɛdeɛ ho. Ne saa no nti na ɔsɛ aberɛ bia onipa bɔ mpaeɛ sɛ ne bɛ Nyankopɔn ma ne yɛkɔduru a ɛbɛyɛ papa, na ape ebio so ɛbɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn ma no gyina pintin wɔ ne mpaeɛ bɔ mu. Titiri mommɔ mpaeɛ wei dendenden ɛwɔ Ramadan bosom nim titiri sɛ Nyankopɔn tumfo ɔma yɛn wie koduro a ɛyɛ kama na ɔma yɛn pintin gyina yɛ wɔ yɛgyidie mu. Mia Abdullah Sahib saa bɔ amanneɛ sɛ ebere bi mekɔ sɛ mede bɔhyɛ Mizaa Islam aduane ɛkɔsi ne hɔnom, na bɔhyɛ Mizaa alayhi Islam ɛka kyerɛ me sɛ Nyankopɔn otumfuo ne medi nkɔmmɔ ɛma no kɔba sɛ medaa ne nkɔmmɔdeɛ no bi ho adi a nka obi biara a nka wɔn nkɔfo bebree a wɔn ɛka sɛ wɔn edi m'akyi no wɔn nyinaa bɛdwane afiri me nkyɛn. Saa pɛpɛpɛ ɛna esiiɛ ɛberɛ a bɔhyɛ Islam ɛbɔɔ dawuro so yɛ kɔmhyɛni no, nkɔfo bebree ana wɔn adwane firi n'akyidie ho. Saa nso ana yɛwɔ asɛm baako a esiiɛ a ɛno no fa bɔhyɛ Mizaa alayhi Islam n'asɔreɛ ho. Yɛwɔ nkɔfoɔ bi wɔn a wɔn di nkɔmmɔ fa asɔreɛ mu mmara ho sɛ sɛn ne yɛnsi mbuka yɛn nsa nto yɛn nsa so, na rakat sɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Na ɛfa bɔhyɛ Mizaa alayhi salatu salam n'asɔreɛ ho ne nyamesom no sɛn na ɛsiteɛ. Na aba amanneɛ bɔ mu sɛ Mia Ali Muhammad Sahib ɔbɔ bɔhyɛ Mizaa alayhi Islam asɔreɛ ho amanneɛ sɛ ebere bi hu sɛ bɔhyɛ Mizaa Islam na ɔyɛ sunna asɔre ansa na fajr berɛ ne so no na ɔyɛ sunna, nti ɔbukaa ne nsa ɛtoo n'afuruma no so, na ne nsa nifa no ɔde to ne nsa benkum no bea a yɛde ɛbɛsi ne nsa kɔn no so. Na berɛ a ɔkɔɔ sujuud no ɔmaa ne hwene ɛne ne moma nyinaa ɛkaa fam kamakama a na ne nsa nteɛ no nyinaa no watrɛ ne kamakama ɛwɔ kɛtɛ no so. Na saa berɛ no so ana na ne nan nsoa nso so na wabukam ɛwɔ kibla. Na ɔse ɛberɛ a bɔhyɛ Mizaa alayhi Islam ɔyɛ asɔre no na wabɔ ne taban, na ne sujuud no n'anim ebutu fam kamakama paa. Na ɛkyiri no ɛduru sɛ ɛbɛyɛ asɔre yɛ nhyɛ no ɔma Hazrat Movinuddin Sahib ana ɔyɛ. Nti Hazrat Muhammad Jamil Sahib nso so abɔ amanneɛ sɛ ahyɛseɛ berɛ no a yɛ nsaneyareɛ baeɛ no bɔhyɛ Mizaa Islam ne n'abusuafoɔ no nyinaa ɛkɔ turo bi mu, na nam yare bɔne ne nti no na ɛbɛhia sɛ bɔhyɛ Islam kɔ akɔbɔ ne ho adwa ɛwɔ turo mu. Na ɔka sɛ anadwo bere ne mu no yɛkɔ bɔhyɛ Mizaa alayhi Islam ne nkyɛn, na saa berɛ no yɛhunu sɛ na bɔhyɛ Islam ɛɛbɔ mpaeɛ, yɛnim ɛberɛ a ɔda mpo. Saa pɛpɛ nso na Hazrat Chaudhry Bayi Abdurrahman Sahib nso so ɛbɔ amanneɛ sɛ bɔhyɛ Mizaa Islam na ɔde ahobraseɛ soronko ana na ɛyɛ tahajjud asɔre, na ɛdan ketewa bi a na ɛhɔ nom ɔyɛ mu asɔre no sɛ wuzu yɛ asɔre yɛtene ne mpo firi hɔ nom, na wuzu ɔtaa bɔ mpaeɛ paa sɛ ihdina siratal mustaqim na ɔka ne bebree. Nti yɛn nso so ɛwɔ sɛ yɛbɔ saa mpaeɛ bebree sɛ na ɛbɛyɛ Nyankopɔn tumfoɔ ma yɛgyina pintin ɛwɔ akwankyerɛ no so. Ɛno nti Hazrat
Master Nazir Hussein Saib nso so ɛbɔ amanefa bɔhwɛ Mizal Islam ne tahajjud sɛ ebire bi na yetu kwan akɔ Jahilum nti yɛtena Lahore ɛna kakra ɛwɔ mina na bɛma ɛyɛ Hazrat Mia Charaguddin Saib ni fie na bɔhwɛ Islam ɛda hɔnom anadwo bere ne mu na bɔhwɛ Islam ne ma ne da dan na me da ɛdan no na bama so na bɛsɛ ahomache no me nsɛmu na me sɔre me hu sɛ bɔhwɛ Mizal Islam wɔsɔre a ɔyɛ asɔre na me nso me kuta nsuo na me kɔgyina bɔhwɛ Mizal Islam n'akyi a na ɛkwan kakra da yɛ ntɛm a me nso me yɛ sɛ me yɛ asɔre na me bɔ mmɔden sɛ emere dodo wa huzu bɛyɛ qiyam na wayɛ sujud na wayɛ ruku no me nso me bi pɛpɛpɛ na nso mentimi anye bi na rakat mienu pɛpɛpɛ mu no ana me hyɛ ase sɛ me brɛ na huzu egu so egyina saa rakat na me mekɔto no no mu no a na ɔmfiri hɔ no mu nkɔ baabi foforɔ nti ɔse me deɛ me kɔka bɔhyɛ Islam na nkyɛ koraa na me brɛɛ na ɔbɔ amaneɛ sɛ megyae n'akyiri ma me ankasa mehyɛ me ama sɔre ase wei ɛne fasusu a bɔhyɛ Islam ɔfa firi kɔmhyɛni Muhammad sallam na brabom na sɛne ɔsi bɔɔ ne bra wei ade ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔyɛ agyidifoɔ ne ɛbɔ mmɔden ɛtu mpɔn yɛ nyamesom mu na ɔbɔ amaneɛ sɛ bra adeɛ kyeeɛ na yɛne bɔhyɛ Islam ɛte hɔnom no saa bɛn na bɔhyɛ Islam ɛtu yɛmfo afa tahajjud asɔre yɛ no ho na ɛhɔnom na ɔka sɛ nti huzu ne monyamfo sɛ obi antimi anyɛ tahajjud a ɛdeɛn ana obɛtumi ayɛ ɛyɛ nkɔfoɔ bi sɛ yɛntimi anyɛ tahajjud a deɛ ne ɛnyɛ na bɔhyɛ Mizal Islam yi ano sɛ saa bɛn no ɛne ɛwɔ sɛ wɔyɛ istighfar bebree na wotontom Nyankopɔn tu bebree na woyi na yɛ ɛfiri sɛ bɛnam ɛno so ama watimi anyɛ tahajjud ho ahoɔden saa mpaebɔ wei no nyɛ sɛ bɔhyɛ Islam ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nya nsiana mu ma tahajjud na mmom ɛno ne mpaebɔ a ɛbɔ a ɛbɛtumi abɔ yɛn ma yɛnya ahoɔden ayɛ tahajjud asɔre Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib nso so ɛbɔ amaneɛ sɛ ɛtɔ da na sɛ m'ani meyɛ akwadworɔ kakra ɛwɔ me tahajjud mu a saa mpaebɔ wei ana mebɔ na afei ɛma me saa gyina me nan so ɛwɔ tahajjud asɔre yɛ ne mu nti ogyiri ne bia mmɔmɔde sɛ ɔbɛbɔ saa mpaeɛ wɔ berɛ a akwadworɔ ɛbɛba ne mu anaa mmara ɛbɛba ne mu wɔ tahajjud bere no mu yɛn nyinaa nim sɛ yɛwɔ Ramadan bere no mu a mpempem no nkɔfoɔ nya akwanya ɛyɛ tahajjud asɔre na kɔba sɛ obi soso ntimi nyɛ saa deɛ a ɛne tarawih asɔre ahodoɔ no wɔ nsɔredan ahodoɔ mu no obi mmɔmɔden sɛ obɛtumi ayɛ bi ne mu ɔmente aseɛ sɛ tarawih ne deɛ ɛno no yɛ nsiana mu de ma wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mu ntimi nsɔre nyɛ tahajjud asɔre ɛwɔ anadwo dasuo no mu no Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wei ɛne ne sunnat saa so na nakoa nokwafoɔ nso ne sunnatini ne sɛ ɔbɛda na wasɔre dasuo no wayɛ tahajjud asɔre no nti no sɛ woyɛ tarawih mpo a ne nyinaa akyiri no bɔ mmɔden sɛ anyɛ kora nafal mmienu anaasɛ rakat ɛnan no wobɛtumi ayɛ ɛwɔ tahajjud asɔre no mu ɛwɔ anadwo dasuo no mu saa pɛpɛ na Hazrat Khairuddin Sahib ɛbɔ amaneɛ sɛ ɛberɛ bi na ɛyɛ nsutɔ berɛ no bɔhyɛ Mizaya alayhi salatu salam na ɔnante kakra ɛwɔ anɔpa bere na abɔ bɛɛ sɛ anɔpa nɔnwɔtwe na ɛyɛ Johaini ɛna Qadirabad saa bea no ɛno sɛ na ɔmo frɛ no Sadak nti ɛberɛ a bɔhyɛ Islam ɛduru Qadian ɛhyeɛ so no ɔyɛ rakat mmienu a ɛnyɛ nhyɛ ɛwɔ sɛ akura no ase na ɔsaa dan ne ɛba Qadian nti bɔhyɛ Islam berɛ a ɔnante mpo no na ogu so ɛkaakae ne Nyankopɔn ɛwɔ ne nyamesom mu na saa bia na oduruyɛ no mpo ɔyɛ asɔre mmienu a ɛnyɛ nhyɛ nti no ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asɛdeɛ ama no ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛtu mpɛn ɛwɔ ne nyamesom mu Hazrat Malik Niyaz Sahib ɛbɔ amaneɛ sɛ ɛyɛ afe apem ahankoro ne ɛnan nim no ɛberɛ a mɛkɔɔ Qadian no bɔhyɛ Mizal Islam na ɔtaa ɛba Gurdaspur paa ɛwɔ Karamuddin asɛm a na ɛrekɔ soɔ no nti na me nso mekɔɔ hɔnom na saa berɛ no mehunu sɛ bɔhyɛ Mizal Islam ɛhɔ na ɔwɔ na bia yɛnoa aduane ɛwɔ hɔ nom soso na ɛwɔ saa bia mpɔtamu na kɔɔto dan nim no mehunu sɛ bɔhyɛ Islam yɛ a na ɔtena kɛtɛ bi so na ɛso ana sahabafoɔ no bi nso so ɛtena ne nkyɛn ɛwɔ ho na ɔsɛ adeɛ baako a mekae paa a mekae ne yie no ne sɛ
bɔhyɛ Mesaia alayhi salatu wasalam abere biara no na ɔbɔ mmɔden sɛ obɛkuta nsuo. Nti sɛ ɔkɔgu nsuo mpo a ɔbɔ mmɔden sɛ obɛkuta nsuo no ɔde ahyɛ anan mu. Wei maame te ase sɛ abere biara no bɔhyɛ Mesaia islam na ɛyɛ na ɔyɛ bi a ɔwɔ nsukuta gyina berem na ɔtaa bɔ mpaeɛ wei sɛ subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim na ɔkenkan wɔ abere a ɔbɛsebese n'ano. Hazrat Chaudhry Bhai Abdurrahim Sahib nso so bɔ amanneɛ sɛ ahyɛseɛ bere nim no na bɔhyɛ Mesaia islam ɛtaa yɛ biribi sɛ ɔno na ɔdi kan ɛkɔ asɔredɛm na ebere bi mbɔ mmɔden sɛ nka medi n'anim kan ɛwɔ asɔredɛm nanso so bere a meduru na bɔhyɛ islam wɔduru hɔ dadaada. Bɔhyɛ Mesaia alayhi salatu wasalam ne mmabunu abraba a ɔbɔɔ ɛbɛyɛ sɛ mfie nson mu no ɛno no ɔde adwuma wɔ Sialkot na saa ɛnna no mu nso so no nanadwo ahodoɔ no ɔde som Nyankopɔn Otumfoɔ. Na obi biara wakasa afa ne bere wei ho no ɔmo kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a na ɔbɔ ne ho adwaa ɛkɔhyɛ kokoom bɔ mpaeɛ kenkan Qur'an kronkron no som Nyankopɔn. Na ɛne na ɛnam so ɛma yɛnya adansidi ahodoɔ bebree a ɛfa ne suban pa no ho. Hakim Badr Hussein Sahib ɛyɛ adansefoɔ ɛwɔ bɔhyɛ Mesaia islam ne suban pa no ho. Ɛwɔ mu sɛ saa papa wei ɛberɛ a bɔhyɛ islam kaa so yɛ kɔmhyɛni no akyiri no ɔbɛyɛ ne tamfo deɛ. Na nam so ma ɔsɔre tia bɔhyɛ islam ne nsɛm ne bi. Nanso ɛberɛ a na bɔhyɛ islam ɛte Sialkot no ɛnyɛ adeɛ a ɔma ne werɛ firi ɛnneɛma ɔno akasa hu wɔ bɔhyɛ islam ne suban pa mu. Na ɔse bɔhyɛ Mesaia islam yɛ obi a ɔyɛ nokwafoɔ na ɔyɛ obi a ɔyɛ nimonyamfoɔ na ɔbrɛ ne ho ase. Na ɔyɛ obi a na n'adwene mu nso so ɛdɔ na ɔgyina pintii. Na ɔno deɛ ɔse bɔhyɛ Mesaia islam ebere biara no na ebere bi obewie n'adwuma no na wasere nsuo na wakuta nsuo na wakɔ akɔyɛ ne Maghrib asɔre. Owie a na wakenkan Qur'an kronkron na wakaakae Allah Otumfoɔ. Saa nso na Muslimfoɔ panyini bi a ɛfrɛ no Maulvi Zafar Ali Khan Sahib a ɔno no ɔbɔ amanneɛ sɛ ɛyɛ Munshi Sirajuddin Sahib a na ɔyɛ editor de ma newspaper yɛ Zamindar. Ɔbɔ amanneɛ sɛ bɛyɛ sɛ afe apem ahankron ne aduosia ni mu anaa ahankron ne aduosia baako nim no bɔhyɛ Mesaia alayhi salatu wasalam ɔyɛ adwuma ɛwɔ Sialkot district ni mu. Na saa bere no deɛ na wadi mfie bɛyɛ sɛ 22 anaa 23 na yɛn ankasa bɛtumi adi adanseɛ wɔ nokure mu sɛ ɔyɛ obi a na ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔteneneni na ɔyɛ obi a na ne ho te paa na obi a otu ne ho si wɔnom ɛma nyamesom mu adesua na ɔntaa mfa ne ho ɛmbebare nipa. Na ebere bi Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib Ishia Said Mir Hassan Sahib wei mede kan ka ne ho asɛm ebere bi a atwam. Na saa papa no ɔhyɛ ase sɛ ɔte ne suo na ɔkaa sɛ awerɛhosɛm sɛ yɛntumi amfa anidie ama bɔhyɛ Mesaia alayhi salam yɛntumi anka ne suban pa ne ne teneneyɛ no ho asɛm. Na brabɔ no na ɛnyɛ abrabɔ kumaa bi na ɛyɛ abrabɔ soronko paa. Bra a ɔbɔɔyɛ no na ɛyɛ nkɔfoɔ soronko bi abrabɔ a ɔmo ntaa nnɔɔso ɛwɔ yɛ wiase yi mu. Saa nso ɛne yɛwɔ asɛm baako bi so wɔ ɔnom a ɛkyerɛ onipa bi a na ɔte ɛserɛ so sɛnea osi ehunu bɔhyɛ Mesaia islam ne han. Wɔnom a wɔn dɔ Nyankopɔn na wɔn a Nyankopɔn asra wɔn ngo no ɛyɛ na ɛhan ɛsane efiri wɔn anim. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ɛbɔ amanneɛ sɛ me maame nimonyamfoɔ ɛbɔ amanneɛ sɛ bere bi bɔhyɛ Mesaia alayhi salam kaa sɛ ɔkɔ ɛyɛ Dalhousie bepɔ so ɛnam kɔɔt asɛm bi nti na bere a bɔhyɛ islam ɛba ne na nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛɛtɔ. Na bɔhyɛ islam nipa baako a na ɔka no ho no ɔsanee fam na ɔkɔsrɛ kwan sɛ efie bi ɛwɔ hɔnom nka ɔmo bɛnya baabi na ɔmo aba bɛgyina na nipa no amma ho kwan. Na ɛnam so ma ɛmeka me sɛ ɔmo de si ani kakra ma ɔmo yiyi anobaaba ma ebinom pɔhyɛ ase sɛ obinom di binom atam. Na akasa mepɛ sɛ mebɛgyina mo apata no ase no akasa yɛ deɛ ɛma mo kwan ma mo mmɛgyina hɔnom. Nti ɛnam so ma anobaaba yɛ ahodoɔ kɔɔ so. Na bere a bɔhyɛ islam tee saa asɛm no ɔse mekɔɔ m'anim na bere a me ne saa ɛserɛ so ni no ani edi mpu ne hyiaeɛ no
saa nipa no ankasa esi ne tiri ase mpofiri mu ara na ɔkaa sɛ nokwasɛm ne sɛ mewɔ babaa babunu bi ɛwɔ hanom, ɛno nti ana memma ahɔhoɔ kwan ma momma me fie ha no, nanso mo deɛ mommra na mommra me fie ha no. Bɔhyɛ Mesiah Islam ka sɛ saa nipa yi na mennim no na ɔno so na wɔnnim me. ɛno nti wei ɛyɛ ne Nyankopɔn Tumfoɔ han a ɔde hyɛɛ Bɔhyɛ Mesiah Islam anim a ɛno no ɛda adi wɔ n'anim ani nti ma saa nipa wei ɔhunu sɛ ɔyɛ nimonyamfoɔ a ɔmaa no kwan ma no bɛwura ne fie nsutɔbere ne mu no. Nyankopɔn Otumfoɔ n'animonyam ne ne gyinabere abere biara no na Bɔhyɛ Mesiah Islam ɛno no ɛka n'adwendwene ho. Na nya adeɛ ɔma a dwumadi ahodoɔ bi ayi n'adwene firi Nyankopɔn no nkaakaeɛ ho. Mpo sɛ kɔba sɛ ɔkɔ kɔɔto no mu kɔdi asɛm a madi kan ka saa asɛm wei pɛn. Saa gyinabere ne mu mpo no a kɔɔto nsɛm no gu so ɛrekɔ soɔ no, Bɔhyɛ Mesiah Islam ɔbɔ mmɔden ɛnam ɔdɔ a na ɔde ma Nyankopɔn Tumfoɔ nti no na ɔde ne werɛ nyinaa hyɛ Nyankopɔn Tumfoɔ mu na ɛma ne de ne ho ɛfiri wiase ho. Nti ebere biara a asɔre berɛ bɛso no na wasɔre afiri kɔɔto hɔnom, nso so ɔnwene ho sɛ bi a ɛde nsunsuanso bɛba sɛ bi a ɔnte kɔɔto dɛm wɔ ne bɛbu asɛm no atia no na wakɔ Nyankopɔn Tumfoɔ n'ani no akɔ akɔbɔ mpaeɛ. Wei ne adeɛ a ɛwɔ sɛ obiara ɛde hyɛ ne tirim sɛ sɛ asɔre berɛ no ɛso a ɛwɔ sɛ abere biara nneɛma asɔre berɛ no ɛhia yɛn sen biribiara. Wei ɛne fa susuo no a ɔda ne de kyerɛ yɛn a ɛyɛ fa susuo soronko a ɛwɔ agyidifoɔ mu no. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib ɛnso so ɛkyerɛ Bɔhyɛ Mesiah Islam ne tebea wei mu ɛwɔ kwan fɛfɛɛfɛ bi so. Ɔse saa kɔɔt asɛm wei na ɛwa paa, na Supreme Court hɔnom nso so no nsɛm a na ɔmo ka na ɛbɛhia sɛ obiara bɛtena ɔno atie asɛm no yie. Na adeɛ a mepɛ sɛ meka ɛho biribi kyerɛ mo fa Bɔhyɛ Mesiah Islam ho no ɛyɛ twakan no ɔne Nyankopɔn Tumfoɔ ɛwɔ. Wɔn mo munya akwanya ɛne Bɔhyɛ Mesiah Islam ɛdii akɔneaba no anaa ɔmo kenkan ne nwoma no, ɔmo bɛhunu sɛ abere biara no ɛwɔ mu sɛ ne nsa ɛyɛ adwuma deɛ nanso na n'akoma de ɛdi Nyankopɔn Otumfoɔ n'akyi. Na saa nso na Bɔhyɛ Islam ɔtaade wei ɛka ho asɛm kyerɛ. Ɛno nti deɛ ɛho no ne sɛ mpɛn pii no sɛ yɛkɔ kɔɔt a deɛ ɔrebɔ charge ɛne deɛ abɔ charge ɛtia no nyinaa na ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa ɛtena hɔ no mu tie asɛm no yie. Nanso ɛba sɛ Bɔhyɛ Islam ɔkɔ asɛmdibea ne yɛka asɛm a ɛnyɛ adeɛ a ayamhyehyɛ bi awɔ no so wobɛhu sɛ abere biara no wagyina pintin a n'ani da ne ho so a ɔwɔ kɔɔt hɔ deɛ nso na ogu so kaakae Nyankopɔn Otumfoɔ. Na ebere biara a ɔbɛkɔ kɔɔto no ɛnyɛ adeɛ ɔma n'asɔre a ɛyɛ nhyɛ no ɛpa ne ho na ɔmbu n'ani ngu n'asɔre so ɛwɔ kɔɔto nsɛm no nti da. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a sɛ asɔre berɛ ɛso a wohwɛ Bɔhyɛ Islam deɛ na ɛberɛ a asɔre berɛ so no ɔkɔyɛ asɔre a ɔbɛka sɛ deɛ dwumadie biara ne hɔnom a ɛwɔ sɛ ɔyɛ na asɔre na ɛwɔ sɛ ɔyɛ nti. Ɛno nti wei ɛyɛ adeɛ a meyɛte aseɛ sɛ Bɔhyɛ Mesiah alayhi salatu wasalam ɔsɔre kɔyɛ asɔre na ɛkyerɛ sɛ na n'ani ɛwɔ ne Nyankopɔn ho. Awia a ɛpie, bosome a ɛpie, nsoroma a ɛwɔ wiem, nsuo a ɛtene ɛne mbepɔ ahodoɔ a Nyankopɔn abɔ, ɛnnomaa ɛsu ɔmo su ne agrada a ɛredwidwa no, saa nneɛma ahodoɔ yi nyinaa yɛ adeɛ a ɛretwa Nyankopɔn Otumfoɔ ne kɛseɛ ho mfonyini ɛrekyerɛ yɛn. Ɛne sɛ Nyankopɔn Otumfoɔ no tumi no ɛda adi ɛwɔ biribiara mu. Ɛno nti Bɔhyɛ Islam ɔhunu bosome no a na wɔhunu sɛ Nyankopɔn Otumfoɔ n'animonyam na ɛwɔ mu no na wada ne nase adi akyerɛ Nyankopɔn Otumfoɔ. Nsoroma ahodoɔ a na ɛwɔ wiem ne ne fɛ nyinaa no na ɛma ne hunu Nyankopɔn Otumfoɔ no ho ɔfɛ. Na saa nneɛma wei nyinaa yɛ adeɛ a ɛtwe adwene ɛsi Nyankopɔn baakofoɔ no so. Wei ne kwan fɛfɛɛfɛ a Bɔhyɛ Mesiah Islam afa so atontom Nyankopɔn Otumfoɔ. Na ɔka sɛ nokwa asɛm no ne sɛ yɛn na sɛ Bɔhyɛ Mesiah Islam ɔkɔ kɔɔto nsɛm yi mu a ɛwɔ mu sɛ wakɔ deɛ nanso no
ɔkyerɛ sɛ nokwasɛm ne sɛ ɛtɔ da akwantuo bere mu a ɔde kɔkɔɔ tensɛmii no sɛ yɛhwɛ a sɛ akwantuo ba yɛ a na onipa twe ne ho firi ɛyɛ twɛka a ɔwɔ de ma no dɔfoɔ mu nanso so no bɔhyɛ meda islam yɛ obi a ogyina pintin ɛwɔ twɛka no ɔne nyankopɔn tumfoɔ mu sɛ ɛyɛ ɛda no bere mu sɛ ɛyɛ kokoa mu na ɔwɔ anaasɛ ɛyɛ ɛda no ɔne dɔm na ɛwɔ hɔnom abere bia na ɔkaakae nyankopɔn tumfoɔ. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ɛbɔ amanneɛ sɛ me maame ɛbɔ amanneɛ sɛ ebere bi yɛyi ɛkyerɛ bɔhyɛ Mirza alayhi salatu wasalam sɛ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ɛwɔ sɛ yɛbɔ ne bebree nti me maame nso so ɔtaa bɔ amanneɛ sɛ ne saa ne nti no na yɛn nso yɛbɔ saa mpaeɛ ne bebree ma no kɔba sɛ anadwobere mu a yɛba bɛda mpo no yɛda mpa so nyinaa ne yɛbɔ saa mpaeɛ wei. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ɛbɔ amanneɛ sɛ mete saa asɛm firi Maulvi Sheikh Ali Sahib hɔnom sɛ na bɔhyɛ Mirza Islam ɔtaa bɔ mpaeɛ bebree sɛ subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib nso so ɛbɔ amanneɛ ɛfa saa asɛm sɛ ɔno nso so ɔtaa te firi bɔhyɛ Mirza Islam wɔ sɛ na ɔtaa bɔ saa mpaeɛ wei sɛ subhanallah bihamdihi na ɔto no bo ɛna bɔ mpaeɛ no wɔ kommie nkakra mu na ɔbɔ saa mpaeɛ no a na ɔkenkan Nyankopɔn abɔdin ahodoɔ nso so ɛde ka ho na ɔtwerɛ nso so sɛ Pir Sirajul Haq Sahib Nomani ɛnso so ɛkyerɛ sɛ bɔhyɛ Mirza alayhi salam na ne suban ne sɛ ɔda ɛberɛ tiɛ bi na wasa asɔre na wakenkan subhanallah bihamdi subhanallah azim na wasa ada bio. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib ɛkyerɛ sɛ bɔhyɛ Mirza alayhi salam na ɔdɔ kokoa mu hyɛ paa na ɔtaa kɔhyɛ baabi na ɔbɔ ne ho adwa na wabɔ mpaeɛ sɛnea na ne kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ɔtaa yɛ ne nti sɛ nka wɔ akwanya nkanya adeɛ nka obɛpie mpo aba abɔnten. Wei yɛ nneɛma ahodoɔ ɔda ho adi ɛwɔ ne natwerɛeɛ ahodoɔ ne ne nsɛm ahodoɔ mu nti ne nyinaa mu no bɔhyɛ Mirza Islam na yɛ ne su sɛ abere biara na ɔnya kokoa mu a nka ɔbɛhyɛ na wabɔ mpaeɛ nti yɛhwɛ krataa a bɔhyɛ Islam twerɛ kɔmaa ne papa no a yɛbɛtumi ate aseɛ sɛ ɛfiti n'ahyɛaseɛ no nyinaa mu na nya adeɛ n'ani ɛdi wiase akyi koraa. Saa krataa wei yɛ krataa ɔtwerɛ no ne mmabunu bere no mu ɛno na ɛkyerɛ ne teneneeɛ ɛne n'akoma pa suban a na ɔwɔ mu. Krataa wei ɛyɛ Farsi kasa mu krataa na ɔtwerɛ kɔmaa ne papa ɔkaa sɛ me saa ɛnna ahodoɔ yi mu no me deɛ meme ho ɛwɔ m'anim no ɛne sɛ amaaman ahodoɔ ne nkura ahodoɔ no nyinaa no ɔsɛeɛ ɛne atɔrenkyɛm ne ba nkofoɔ ma ɛtete ayɔnkofoɔ firi ɔma ayɔnkofoɔ na ɔmadɔfoɔ ho. Afe biara ne ɔnom a meme hunu sɛ saa agya wei mmɛha nkɔfoɔ nsɛe nkɔfoɔ mfiri wɔn mo anigyeɛ ho. Na ɛnɛ yɛ bere mu nso a yɛwɔ ha yi saa pɛpɛ ana ɔde krataa wei ɛɛkae yɛn sɛ yɛnhwɛ sɛnea ɔsɛeɛ ɛrekɔ so wɔ yɛ wiase mu nti saa gyina bere mu na ɔsɛ yɛde yɛbɔ mmɔden sɛ yɛne Nyankopɔn nya twɛ ka a ɛmu ɔden paa. Na bɔhyɛ Mirza alayhi salam tɔkɔ so ɛtwerɛ sɛ mekae ɛyɛ Sheikh Muslihuddin Saadi Shirazi na nwensɛm bi a ɔtwerɛ no ɔsɛ mekenkan a na ɛgya me nisuo ɛne sɛ ɛne kwa sɛ wode owurɛ ɛhyɛ ewiase a ɛretwa mu akɔ ne mu na hwɛ na woansusu wo ho sɛ wo no wɔ ahobammɔ ɛfiri wiase yi mu nsɔhwɛ ahodoɔ ho nti meɛmfa ne sɛ yɛn wiase mu a yɛwɔ yɛnya biribi nti ahobammɔ. Na bɔhyɛ Mirza Islam ɛkyerɛ sɛ saa nsɛm mmienu Faruk Qadiani n'ani agye ho paa kane brɛ no bɔhyɛ Islam sɛ ɔtwerɛ anwensɛm a na ɔde n'abɔdin bi aka ho anwensɛm abɔdin aka ho yɛ Faruk. Na saa so na Persia anwensɛm bi so ɛkyerɛ sɛ o babunu mɛmfa w'akoma ɛmbata ewiase yi ho ɛfiri sɛ saa ewiase yi wei deɛ owuo ɛɛba a ɔmmɔ nkaeɛ na ɔba mpofiri mu. Ne saa ne nti no mɛdɔ apɛ sɛ nka mɛhyɛ kokoa mu na mabɔ mpaeɛ me nkwa nna nyinaa mu na makaakae me Nyankopɔn Tumfo ma yɛ nnasefoɔ ɛde ama no.
sɛnɛ bɛ ɔde me sintɔ ɛbɛkyɛ me. Saa krataa wei nsɛm bebree na ɛwɔ mu, na yɛ krataa ɛwɔ paa. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ bɔhyɛm de Islam nyɛ adeɛ a na ɔba abɛgye ɔpɛ sɛ ɔbɛgye edin ɛwɔ nipa mu, na mmom Nyankopɔn ne nkyɛn ɛna na ɔpɛ sɛ ɔbɔbɔ ne sɛ abere bi ɔne Nyankopɔn ɛbɛnya twaka na wabɛn Nyankopɔn. Wei ɛne ɔdɔ a na ɔde ma Nyankopɔn Otumfoɔ. Na Nyankopɔn no dɔ ho nti abere bi a na ɔde ne ho ɛhyɛ kokoa mu, sɛ nyɛ sɛ Nyankopɔn no Yesu tie ama na ɔsɛ opie ba abɔnten anka wɔmpie. Bɔhyɛ Mesiah alayhi salam ka sɛ nka Nyankopɔn Otumfoɔ ɛma me kwan sɛ nka ɛma me kwan sɛ menhyɛ baabi kokoam no nsom Nyankopɔn a, nka ɔsɛ mede Nyankopɔn no din ɛdi sɛ nka mɛhyɛ kokoam asom Nyankopɔn Otumfoɔ nko a. Ɔsɛ matena kokoam asom Nyankopɔn bɛyɛ sɛ mfeɛ 25 mu, na nyɛ adeɛ madɔ apɛ sɛ me no mɛpie aba abɔnten ma bɛgye din ɛwɔ nipa ani so. Ɛyɛ adeɛ a mekyiri koraa sɛ mɛgye samba ɛwɔ dɔm anim. Enti wei ɛyɛ krataa a ɔtwerɛ kɔmaa ne papa a ɔde kyerɛ sɛ ɔno watwe ne ho afiri wiase nneɛma nyinaa ho. Bɔhyɛ Mesiah Islam ne papa na ɔwɔ nkuraase ahodoɔ bɛyɛ sɛ 70 a ɛhyɛ ne nsa. Nanso ne nyinaa mu no na ɔnyɛ adeɛ a ɔde n'ani ɛdi ne papa agyapadeɛ n'akyi. Aba kɔsɛ mu sɛ Muslimni bi a ɔno no ɔbɛgye Islam too mu na ɛnkyɛe. Na ɔka sɛ wuzu ma me kwan na mewɔ nnɔbaeɛ bi a meduaeɛ a asɔ me, pɛ sɛ nka mekɔ na mekɔtwa. Na wuzu bisaa ne sɛ wowɔ asase sɛn na ɔde yɛ adwuma no. Ɔka sɛ wuzu ɛdɔɔso paa. Na bɔhyɛ Mesiah Islam ka sɛ megyae me papa agyapadeɛ ahodoɔ bebree hɔnom ana maba hanom kyɛn kakra ne tu mpɔn wɔ wo nyamesɛm mu, ne gyae deɛ ɛka no ma Nyankopɔn Otumfoɔ. Nyankopɔn ankasa ɛbɛhwɛ deɛ woyɛ biara na wadi wo dwumadie ama wo kamakama. Ɛno nti wei yɛ adeɛ a ɛkyerɛ sɛ adom a Nyankopɔn Otumfoɔ de ama wo no kwa sɛ wopo no koraa. Na mmom bɔhyɛ Islam ka wei sɛne bɛ wɔde bɛtete saa babu no. Nti asɛm bi a yɛka biara no ɛwɔ gyinaberɛ a ɛwɔ hɔ no ɛne yɛde ka saa asɛm no. Deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ne kwa sɛ onipa de ne ho ɛhyɛ wiase mu, do wiase mu sukɔ ma no kɔba sɛ ɔtɔ wiase mu ntentan. Nti wei ɛyɛ Islam nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a aboaboa no a ɛwɔ sɛ yɛde ɛbɔ yɛ bra. Na mmom ade baako a ɛwɔ sɛ abere biara no yɛkae ɛne sɛ ne kwa sɛ yɛgyae Allah Otumfoɔ mu da. Wei yɛ ade ɛbɛhia sɛ abere biara no yɛbɛhyɛ ne nso. Wei ɛne bɔhyɛ Mesiah Islam ne dɔ a na ɔde ma Nyankopɔn Otumfoɔ maka ɛho kyɛfa kakra. Nyankopɔn Otumfoɔ bosom wei mu no ɔmmɔ yɛn na yɛntimi ɛnyɛ yɛn nyamesom asɛdeɛ ɛwɔ saa Ramadan bosom yi mu, na ɔmmɔ yɛn na yɛntimi ntu mpɔn ɛwɔ ɔdɔ a yɛwɔde ma ne mu, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ɛnya mfasodeɛ bebree ɛwɔ saa Ramadan bosom yi, ɛna Ramadan no nso akyiri no ɛho nsunsuansoɔ no bɛtɔ akɔ so ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Allah Otumfoɔ ɔma yɛnyɛ agyidifoɔ ne Muslimfoɔ kan. Saa ɛnna wei mu no titiri ɛyɛ atete a Ahmadiyafoɔ ɛrekɔm ɛne charge a yɛde bɔ Ahmadiyafoɔ no. Nyankopɔn Otumfoɔ yɛsrɛ ne sɛ ɔma ahongo no mmra Ahmadiyafoɔ mu daa, na Muslimfoɔ ama nso so Nyankopɔn ɔmfa ahongo no mmra wɔn mu na ɔmbɔ ewiase ho ban mfiri ɔsɛeɛ ho. Nyankopɔn Otumfoɔ yɛsrɛ ne sɛ nkɔfoɔ a wɔn ho so na wɔn nyɛ basabasayɛfoɔ no, Nyankopɔn bɔ wɔn ho ban mfiri adebɔnyɛfoɔ no amumuyɛ ho. Na sɛ ɔsɛeɛ no baa na ɔsɛeɛ ba deɛ ɛne yɛbɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmbɔ wɔn a wɔn ho so no ho ban mfiri na ɔno ankasa nsɔ adebɔnyɛfoɔ no mu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر